Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumiunu Aba Paho, de Quapimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kesiepa. If you are down so, Area, no Miunu, Apemu, Copim, Nomi, and Sabrenos, Yebesan, so she had been Radiasem. I was home for old Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso, Yeshra, Yesudim, Yamishra, Amen. And that's where the Radiasi, or the Unquache, Mze, your brother Isaac Owaha, Pinto Owaha, and cameraman, international cameraman, I wanted. Yeah, one of Inshapa, the Denver International. I mean, Israel, we used to do, Amen. OFM manager, my man also Afinshapa. Emana Finshapa or Nene Juma Fuina Daddy Aqua Basso. You are welcome to Obwasi. Radin Shamina presenters me independent minimum Squando ne Lacuna and Omita Husi all night in it. We now Betianka, Radin Shamina we used to do. Amen. As a bompire na yimi ejume. And when I'm called Dean Senadens, one more Sasso, no show when Munyam to say. Obata Safana Sokasa, Onia Samona was a friend Mukas and the Falcon from Kinkai. Say that I do quote the financial nurse, send a was empty. The very Nakason, why there was wedding who used to do. Amen. Amen. Jada Radina Copon as Sunday or the young a chair. A brother in Emilia, ye crusade, O Kumasi in Tino McCoy. Baba. Now, say, ye will program DNA Ukadabe now, watch ya a grown uniform cry. 3 days all night and yeah they cross this year. Now etifia sema that's when say baby a way here my inti ye pressure a rather better ya assume or bibiarem inti let us enlarge our territory. Mr. Ukiada 30th anajo ye jinem 31st ye jinem ne fiadano ye de wiena kwasiadano ye de aseda akomera de ne 2016. Na our grown uniform kra anadwi so all night butu pa yenya atena cd na ye de futuo ene nkwagesem ene ebrel ene awie me tu atiefo for me ma erade afame so na wakasa kire enyansafo nimdifo bible say ohena koma etise sutene fa akwa erade pe ene odane ko papa wutie mi se de wutie bia no hunu se erade so cheo hunu se o hye Awurade ase ena enkachi se de waduru bia an ubetumi asesa se leader udi nanim omwo enro asofo we preach o crusade ase o kan samba ko pe etomitirim o preach fine fo ho ene empanimfo ho na bebere nim se otan wom owie ni nyina na o ka se Ghana ene wiase ye panipa odo ahemfo odo aman mpanimfo a nke ye mekwase ewu a ase kire ne se obie ntimi entu na nafo se nana ade a wuye nyina wawie dabi na se mi timi yi na na aten ewa akwambo ne na se dabi owu no konya home ma ne kra mi ne wona obe na mu nsika di ntu ntimi yi na aten why na ye na nadofo mi yi waten se dabi obekwa konya asumbie ne home ama wo kra ani nipa oboa mu akosie mu mi no na ye odofo ba nipa nim entina afutu amede mawo eni nyina ne se me manyini na sumi nyini bebere sa me bete mpani nsem bi sa tena me nam yetika mu kofia na mebusa mpani fo me ensa asofo wa kan ana buso so dadi ewiase mebusa mo kwese me ensa kuratwe anibre eni nunkum twende ahi na ehu asama mpanimfo ne miense nyina aka kyerem ne se Amos eyani bire omuka kyerem se ani bire ehu kyen kuratwe ani bire ehu kyen nunkumtwe ana bibisa se adai ansa no mde me ko bible mu kura omude bible de to nkyen a omubobo ne me kyerem se Amos se obi tenase ne nipa no oyani birefo a ni birefo bia yewudini ni birefo bia se ani ene aso
yɛka ani ni aso a ani onim ɔmeɛ aso onim ɔmeɛ saa na bible kan yɛ wɔse ani ni ɔmeɛ ɛna aso ni ɔmeɛ ɛfiri sɛ yɛni wei ahyɛade firi bra yɛ wo yɛ besi nɛ ɛnso so nyɛma ɛnso wo kwan bi yɛ da so waso tokuro no esua paa tokuro kitikiti bi a enuru 1 feet ɛnso ɛti asɛma firi bra yɛ wo ebeduru nɛ ensi ɛna deɛ meka nyansasɛm yɛ onim disɛm ɛne nyansasɛm ka na meka nyansasɛm ka ɛnso ɛnyɛ ma da saa no bi a oyi ni berefo ɔteɛ so obi yɛ ni berefo a adeɛ a ɔwɔ bi a ɛnso no obi yɛ ni berefo a odidi a ɛmɛn no ebi si n'anim ɛnso na wɔde ɛwɔ nkyɛn no ebire bi ɔkra ɛni bire nti muntia abakwasɛm wei okuta saadi ɛwɔ n'ano ɛna ɔda kɔ gyina nsuo ho nti wɔgyina nsuo no ho na ɔhwɛ sɛ ɔkra foforɔ ɛwɔ nsuo n'ase a ɔno so saadi bɔ n'ano onim sɛ ɔno ani sunsum ho ɛni bire nti kɔ ɔbɛwi deɛ kuta no na ɔkra se ɔgyaa deɛ kuta no no ato hɔ na wɔwura nsuo no makɔ gye deɛ kuta ɔkra no ɔwɔ nsuo n'ase no onim sɛ ɔno ani sunsum ɛna dɛm ɔgyaa ma nsuo yɛ ase twɛn ɔkra soso osoro nsuo so ɔkra tɔ nsuo ma ɔbɛwu ɛna ɔkra yɛ dufiri pɛ ne niberefoɔ to the sense sɛ sɛ ɔde saade to nsuo bucket ma ase a ɔso ɔbɛnum nsuo na kɔyi saadi na awe nti nkɔ no wɔwu da nsuo ni mu eti ɔtɔ nsuo ni mu a wampie biem ani brɛ me saa bɛte anansesɛm bi a me nana mo to kyerɛ me abaakwata tetefoɔ nyom no kwate gya ani brɛ saa aberanteɛ no na ɔyɛ bɔmɔfoɔ enti ne ho so kyere no wayɛ ahayɔ fɔ ɛnna bebree ti da koro ɔkɔ ahayɔ sɛ kasa ahayɔ a wawo nkyɛ aseɛ English word ne kan hunting so obi kɔ hunting ɛne ɛfɛ no ahayɔ twi kasa mu no enti ɔbɔmɔfoɔ ɔkɔ anadwo na ɔde kanea bi abɔ ne moma so saa kanea no na ahu ɛmoa na ɛto wɔn ani a ɔntimi nkɔ no wɔsutu no nti ɔbɔmɔfoɔ bi a ɔkɔ anadwo a okuta saa light no kanea no na okuta tuo ebi so okuta sekan ɛne taa ne nsuo kakra ɛhyɛ ne ho na ɔde yɛfra de bi carbad ɔkɔ a na ɔde tutu n'akyi bɛbi ɔde bɛtu bi a na ɔde nsuo agu so na 2 cent ɔmo believe ne sɛ ɛpam ahombɔne enti sɛ bɔfoɔ bi a kɔwura mu a ɔde saa de ne bi kɔ enti saa anadwo adeɛ kyena mu kɔ afɔ mo hu sɛ carbad egugu kwan so ya na yɛ hunters ɔmo sɛ pam ahombɔne de nsuo gu so a ɛwɔ senti bi ne tu enti kwata kɔ ahayɔ anadwo no mpanimfoɔ abakɔsɛm kyerɛ sɛ afei aberante no wabrɛ onibuafoɔ nti wɔ hɔ a no hu sɛ dua ɔkɔgyina dua bi ase hu sɛ dua no ase no praeɛ abɛprɛ dua no ase ɛnsa bi ankura mu ɛna nkonnwa bɛsisi hɔ nkonnwa no bɛsisi hɔ no hu sɛ mootia bɛtenatena so nti ɔmo bɛtenatena so na ɔmo busa no sɛ aberanteɛ wohaw ne sɛ ɛna ɔka ne haw a ɛwɔ mu nyinaa kyerɛ no ɛna ɔmo maa no gold a yɛkyekyere no ɛde ɛde maa no nti wɔde baa fie no n'adamfo ɛso ne kwata ɛna ɔbɛka deɛ ɔkɔɔ ahayɔ no ɛna ewuram deɛ kɔsiiɛ nyame yɛ n'adom ɔkɔsia a dua wɔ esie ne sei na mpanimfoɔ bi bɛtena so wɔn bisa ne ha no ɔmo ama ne gold wɔn sɛ mene azikene nam ɛna makonya adeɛ agudie makonya gold ɛyɛ sika emu du nti me baa ma bɛbɔ amaneɛ madamfo no ma nkasa me ma munti asɛm yo ma ma obi sɛ Isaac gold no ebi ni nti so gye abrante ne gye ya ɔkɔ no sɛ yɛ ne ya na ni bre adamfo ne deɛ bebrebe na ɛwɔ ne nyinaa nkɔmfa ne nyinaa ama no ana nkɔne ne nkyɛ ne pɛ wɔmfa na no nkɔpem dan okɔ fie a no wasa abai be bisa no sɛ na wase okɔ wuram na edua de yɛ ɛna wɔkyerɛkyerɛ ne dua ne nyinaa baabi a ɛkwan ne da na abrante esusi so ani biro ɔno a kɔɛ kɔgyina hɔ ɛtwɛ emotia no ɔno a frɛ ne ho mo mfrɛ na ɔbɛfrɛ ne ho prae ne bɛtɔ ɔno a fa pra dua na se nyinaa ɔpɛ ne deɛ ntɛm ɛna nkonnwa ne bɛsisi hɔ na wahyɛ aseɛ ɛbɔ na ɔmusa na ɔka ne ha nyinaa
no muso mano ade bi kuku so mfa nko oduru fie a onko biem ono so benya bi ani birenti oduru fie ta no mo mano no kra no wa amana nso ode ni se wuram na bebi so ne nsa bibi so ne nsa wo kuku anim edi bi na enoa no se ne na kwata nsa betwe firi kuku anim a ani birenti ene de twero abakosem to ho hwa bra mi tu fokituwa bi OFM ene afutu asan sa wo ya branche wo ya babawa na wo siso na wo ye ni brefo a wo wie ye very short Isaac sikadura abawia sinyi na eye ni bre yesia bra bi so fales adamfo no na ote air condition mawia wo oni ejina nurse masa wo di nyame esra wo air ba wo se wo se hwe funu mu nam se wo se akwana ni ama no so ntemo o ka wie ne nani ba no so wo se wa adwene wo se me se air funu mu nam se ba yesu nim se wa so air condition we are bugu ni so nso se funu mu na se why baby a wakono on anim obre what I say ani printi je na danfo bi nyaaye a wo so wo pebi kuma se bre bi asem bi si se mote ya emba mi yenu no mo kejeti atonton ne ma da bia ni printi na majuma nkoso na danfo akubisa anse you say wow ne say OFM and was then na wo de wadwuma na koso sa ye to ne sa no so pese me ma wo so ne ma ye nto ana no se an e pese me ne ma no me so ye to me de no se di machi sa asem wei em se be 5 years muni ana baba wo solidi na chi se wo ko no so ba bi ye ko ya na ne ma ye to wakwa akwaji sa ambo ani bi se ne na sister na be ba bi emu a ene se de tia ye kasai masa eni bre ya ade a edi ni penya edi akristofuo nya edi asofuo nya edi politicians nya eni papay ana o me ko twi sam ni mpani sam kakra abo ye fa ne chimpanzee se mo sa abo an o se ta ka so mu se nipa ita abo an so de anopa wa dress pa and wa bo watch and wa satade o pia bontina na yede se ha ene de mi wura wa se nipa and abo an se ha o di mi betutu nipa na abo ni bu ofu no akogwo no wagudam na ni bi say wura na wa dress na me kamfo a wa se me o di mi betutu nipa enipa ni braso muma enipa adwom bone ase ma o di mi betutu nipa so when you be amfuma nto de betutu nipa de na ma wuro ntale no emwa onu aboa ka che na yire se so de betutu nipa de na ata no na nse enipa adwom bone ye ma nipa eni bra ye ma ha bra wutie me ye message international ye de bi ko ba bia hwa unua bi wa abrochire sanka abrochirefo ka bra mu bre wa abrochire a kire ekoy obi wo se osoda wo mate a onam kwan so wo didi ko suro obi wetimi pano no obe hwefom obi wo wa yeso obadaje sa wo mpa o plug ansa na watimi ada obi eye papa panimu pa wo tikromo wo tu kwan okoye ebi uhuru nkukuo ebi bo pampas ebi ye cleaning ewo hotels ohuru nkukuo ebi wa ade nsa no ohuru nkukuo be 1000 ebi kum confirm ebi kum krokokoko bra na se unua we e de ne kakra wa wanya se bi a 20 million bi 100 million bra fato asase to me ho bra si fi si mi ho eni bre eni etirimo dinti omra no no de nsa aguniti wa wesis kano hwa obi yiri awu obi kunu awu ekwa fa so ni kunu ene ne ma e bre ene Ghana se gise obi enyeska mina busha for na to tankuru ekwa nipa no fa so onye nsika yemusa na ya saase ene ni tirimo ode ena sei enti se brebre na se be ma ni nyafiri mu kei mesraw se mutie ya ayana mutie radio so mamu nkase bia de ye pene ya kika o
hwe anibiri brilliant obra no asase obra ne fie ene ne yire ne ma ni koko na fu na dwuma wagya boso ana no ma ene o yire mu enjoy bra umfa hu ni dawo umfa hu ni da enya de be fa hu odi mesrew se wutie me na awie ya okọ akogem fanipadia fomade komo enkura ni su da bia no me esusugu so ewade bu fuhie eba wo so eni brenti wo say wuntimi nse obi ase efise obi nkanko eye wo ya enso mpanifo se wo ma yonko antwa nko a wo so wonya dai untwa du enye wo antwa nkono enye wo antwa nkono untwa du eye wo antwa nko a untwa du ana mpanifo se ya nkoto a yenye dai yeda di opeso ye kese no so onye musomfo wonya ya boa da entani biri brilliant obi nkoso ye wo ya e dey say no ade be pejawo sha any brilliant mo say David nanka ni wiaso wo ni problem Bible so ye bone ba ko pe David e ma bibiri ba wo ani ahini a wotimu nyina achi na wada wabofra jine ba ko pe Julia na yire mu nyamienu ba ko pe na woni bre ne yire ba ko pe no na wasam yakofam na beda won say ani brebre obi oni brifo bi wudifo ha ni pa bi oni brifo bi wudifo o ko mpaebo o bo mpaye eye wo yase o ma menua ma ayeze enti so ko prophet aba o ko timi wo ka chense sofo mabusuam menua we ne manyina yeye me ne manyina ya boansa enti bitterness awuraw yaudie woni bre enka ekwan paso anka bompaye ma omo na awurade etimi ehira wo so bi be ye wo ya David show ba no na ma bebe ba David wonyina echi no asam yakofa abofra na ba no ne na beda na wasoma tro letter say yemfa nkoma Uria Joab ewo kona no say ompromote Uria emfa no kokon ba bia ho den okofra akra ne ba fie so ne yere meda won say boni na wodi ni ntino onim say oba one ne beda no onyema na say David edi kan anyema abofra no wodi kan anyema oba no ni kunu ne ba no ne beda ne de ahye ni kunu no ena ni kunu no so say once ye gina ekoa no as a soldier memre fie ne me yere meda de me nye some mistake ni tantina na I will never do it ena David bufui what as yakofra bufu ne bae no na ne bufui na otro letter ma akra na so konfa ma soldier captain ne say ompromotu no ba bi e promotu na kono so ko wo bewu enti e promotu Uria duro no 1 hour akra ma ne team on de ani brade aba wo kuno afa ne yere no ma ni brenti na ni bre ne yere wo yere wo kunu yaso bi ne yiri hwe TV a o mo te ho a na ma ne ba no mu ko no mu ba no mu ko wo si ai emani ye di ya wene na dana ne yiri na bona sum sawa ni wele bisa ne yiri tene nchan ye di ya wene ha eni pa ye mu ne eni brenti na David a for ba no ene na tande na ka ne yere ho Nabot ne maame ne papa no mawu agya na wunya de a enye ne de o afuo oyene have the whole Samaria the whole Israel yawodia emu ne amanyina yawodia na Nabot afuo kete a o manage kakra na ohini mu a wani sa bre Nabot afuo no afra bo fanse Nabot fa wafuo ne mame na me mo asase foforo ebi se ba mi mahimfie na osana na asma ne me kan de ma dwi mu na efu no kura nya me dia e ya wunya de ye wunya de ama me na me de hwe me nuanom etimi mfa ma wose damage o kofi na ne bu ofu ani bre o ka cha ne resem entimani mo nya mo hibium obi a me bi di Israel so ma friend na botse na afu no me pe onfa mame a na botse onfa mame na resim yo ano na gie afu na ma oba jimifuo oba ho yafo ni birefo no so antime antuni kurufuo no waka che ni kurusa megiafuo na ma ko wakoma to yam na wakọ church letters apase wo Jerusalem ese yan kan kire
the whole Israel said Naboth atumi Nyankopon waka bususam etie Nyankopon ni Moses ewo Israel ti yenkunu na ye kum abofra ya eni pre we sikani wo kura we sika bibiri ba wo hiani bia sase kiti a ede krum woni sa bre ni dia kiti no wadane David unya bibiri be no so ate obi bia ba akwasa ka de ho eni bre ni pabi oni brefo na wie nya papa e bia afim wo de bi na sase wo de ni bre agbobra nti wo nsene ba bia efise wo so bi koso pe na ada no yade inta mero di ntimi mpagyaw ama wo bre hwe mame samra wo yo ba o se ani bre nti sese wa ro ho nam nyina e wade bo tuntum ani bre wo sunsanso o me mposo abansam na be ko tu quotation ani bre nti e wade bo tuntum ade nti no aye kokko wo ye ni brefo enti bible say ani bre e ye beye ani bre ya bosonsom obi ye bayfo a o ye ni brefo o se ane aka so woni brade wo ye bayfo first me na wa cha de maye na wo bubi mawo na wa fi woni choni ade wa so wo ye bayfo no wa pollute no wo ye ni brefo enti ani print na mu obi ejusu because of when the color na ni nuane de no openi nuane de ne che ono what I say enti opese by force and erade wa mo wa ho fa erade wa mo wa ho fa o ko fa mask krasa o hwene na so a eso je erade wo tie ne sa na wo tie asa sa opa utinu japon opa ye ne dai enti wo hwe obi anim o ye tuntum no ada na ne de wo mpeso be tuntum ni so wontimi eti ani bre am wakoye kokko won say unyine no wanim nyina ti sede wato ayim wanim asese ye Ghana eja Ghana ha awie bonya de keto wo ehyewa ha na wo sa dia anu wo se ewo body wo sa di ade esiwe ewo body enti body no ade na kata we na etimi awrade wonyimi yo enti na o ma amrofo no omu wada woni wada ode ma wo mu ana o ma wo mu eho de body enti ye wada na no den ti na ode sa tuntum na akata ni amaye what as na mekan but you say enu no wo ni nyina afiro enti say sa wo nya accident ye ntimi nya operation o ye ntimi ti say wo nyina no wo say woni nyina ye kuro o body ni nyina ti da moja ewo edie na wo pe die na wo pe wo say ama center bawo ama obunfu enu radio no sutie ama center bawo enti say no wo fuka akra na center won wanim nyina aye hu young girl a wo so wo maame esa tv oba bro hede nanim aye afi na wo sa ase no ye bi usia any brand this time mo we nyina aba so onye ni brefo a you never do that hwe ensoli ya yate ye hu bebrebe wo Ghana nyina ye ni bre ni nyina ne say Satan na ewade to ne buy ne first weapon ade ba ko di ni nya ye ni bre if you say no nya sufficient about what he has die wo no na wo mpe o pese o kwotire bade akonya so na abofo ni nyina koto so le wo no everybody so koto ni bi kura ka ho everybody koto ni bi because Yesu ba na ko o se ko ma Yesu akoto no na te se wa ye serious o pese de ko po koto no enti Yesu ba no o se da san ka asasi su se wa koto no so aga de won koto no na ka ne won en ka ampa so se Yesu koto Satan ya en ka asasi su Satan fa ko be fa because nyanko pa boni mu ase amane dia se so nyame enti ni bre obi ya ma post leaders ni nyina wo da wo ma no so just say wo so wo mpe opese nyanko pa akunya no ohotena so nti bible si ni hu ena Awurade hu abusudie hu ni mu busudie ya ka se bebi ya busuade a ade a enye ti ni bre ena ma ni sane bai enti Satan baby wo bia ni pa bia ne honhom Awurade bia ni brefo sanko fu no obi nkoso yi omu ya omu so obi koso na dan ne yade
de otiri ne se wakanfo bi ba ko mienu na wo yare enti ni bere fo kro no ni ahoto enru tuwa hudu nyina eye ni bere because ni param sana se no ene owei ene onya wei ene mnya hwe erode ne sire ni pawo erode ne sire ni pa Isaac so wi ase waba se erode akase wo untoka unsi fie da me wo believe bi se me sira ne me mpaja nse ni pa bi ansamu ewo erode nsam enti da bia me hwema akwa ye se me ni erode ntemba ba de asomdwie OFM what I say me mfama ni ntu obi aso me maame me papa me so mpanyi so me de tu erode so se erode ene paja nipa erode ne sira erode na ekum erode na dome enti se me leader no so for erode no ne erode ntema ba asomdwie na erode se na ada na me so me mfama ni ntu erode so na me ne erode yonkofo me maintain ne na erode ensira me so me bi na me mama ni akobere no ti asem ni ye ani tira sa ni pre a Satan di sane si form one emu na edi ni penya je ni pa wo bia nso no je ni pa wo bia wo mpe ha we ye pa bai ye bedi nyame atama ana futraba ena awaba ena ye sa awoko ne futuro kwa ena so atato ena ateche ena etimi nkwa adwuma ena so atolo do ena etimi awuroba ena awuro na abasei ena ye ena buei sa awuro kona woba na wabasei ye awona abasei se se rade wanya dey ti ni pa obi anso no de ni pa wo bi anso no enti ni pa ha watimi adi ani braso onyi ni brefo ni pa owa ho brase ni pa sikani breni ni mu ni pa watimi asa na kono so ni pa no have ko ye simple you have ko ye simple ani plenty obi apese se ono so eye master obia ya kutukutu no me se erade bre ena ye bre pawo se erade bre so a na so won se ufie bible akase ahoni na wo ho no sika na wo no se Deuteronomy chapter 7 verse 25 mami Isaiah kan sa quotation mami Deuteronomy chapter 7 verse number 25 waso na nyame ahoni no momfa ojanse na hodweta soso ema wani mmere kan ma wobie verse number 25 ose wona nyame ahoni no momfa ojanse ema wani nyadai wo ma bi obo ani bere so eho tweta ene wo de eho sika amfabi na nsumu fidie what you say na je say ani bre esai fidie ma ni pawo esum no wakotwim se pum se Awurade Nyankopɔ chiwade evi se ye Awurade chiwade enti ha sa wo de mebusa question unu ana Awurade apagya na ye wo yan enti se ye wanka wo pa na wo mpe wo de mu nkyere mu ye se baabi a nipa na dure ye wo yan se nka wo na wo sa se gyina ka wo pa na wo mpe na sa wo pe dia abentro no ono de anwea na guri mu ene question no wonse ha enipa yenti ne mabiase o yenti etobi wo wanka sabre Awurade apagya wo dada ba ye wudie ni eni brilliant da bia to ABC hwa mo de bible asema eye me wanwa kra the whole bible abani bre eye hello wo de mumiem question say ene me kra ya asesi ameti yi menya enfia bebre mi ntimi modi na say Herod that time who enfia be say 100 years o na ya wo akora ene day one munti asem ni o o say matesa ya wo ohini bi enti da be na Yesu ebenyini na nko ne Herod abaye pekora ne ko betu na fu na konya so ba na ani print Herod e pa akora ketwa ya wo no day one akuno fi say ya say oyo hene akra ya woni day one ana na wanya be se 90 years wu ya bewu wo so wahene fufuro bi aba entu peleku no because of any prayer so yenyina na ya kokko untime nko
we dwane akote me ma kura ketekete me de me nkwa atumi nsam se me wu ama me man mitimi so weni a me weni ama me man na mitimi koku ntopɔ ni wie na ni monyam ba ama me na eje wo ja na wo pɛ makumi adentina mo kanfo akura ketwawe adentina mo kanfo akura ketwawe enso rade bible say oduma ho brasiefo wo sia hantan fo kwan na ye I saw ya ena ye kanfo David adentina me na onim so wo pesa fans na adana wa nkoko wo dwane akote ama kwa kiti we asole tima ko gira Goliath enim ene na ko eni mo nyamba ba ya so wa anya amfa wona asisu that time enti wona ye do be ka asem pa just tell lotus so say da wa kwa kiti we na ye be ma fans na me panyini eni bre sofu se eni bre wo mu a osofu djuma nyina wo bregu asole ba asole dem se ni bre da so ti mu a wo bre nyina wo bregu o manager ne ye adwuma woni bre na se ubinya na ko firi ono akɔhye wo bra se de ye se pedua anka hwan pronkoto no enka komfo so nsemu da enka ni nsemu da misramu me kanya sasam ene nim dim sam ka kira wo ne ese ekwan bia wo nam so no hweye ani brenti e ma ken e be ye rore tamfo ye nyina ye ko ba afode ma bo me de ni nua no yefiefunu baako papa baako maame baako mawo ya ba afode e na wo de anso ruade ni me de na so ruade na eje wo sha ha na ani brenti ke yetinya ye bold afadua wo de ahene nu yetinim kim garam say yesu muduru ase a so mu ko tuska na yetimi de ade bu bitirim na yakunu ya boni na mo ja tuaguso na ya fa sisie we wo mu nso ni berebere ngo bitimi tuwa mana scan ba no bonadi no anya izo etimi bow down no ansam na mu biem etimi kobo so no bow de fi ato so se de be ya wono nko a ebefa mesrew so be so nyam kwatenten so be so nyini che so be so nyani monyam so be so nya ho twa bra gan fia ni bre unza ni bra ma wo bre ani bra ma wo chine dodo ani bra ma wo bre wo nya ho to wonya pressure unza ni bra ma wonya pressure because wonya tese hey eni asfo so nya say na uyam ni bra ma wonya pressure ani bra ma wo ne nam sa enso ka bia obi wa wate Awurade be pagya no wate ya no afa ani bre ntimi ntena fa ako misraw wasi edwamamo eja ka Ephesians chapter 5 verse number 3 emami me de manusi edwamamo eni efi adiye ana eni brandie enka ensese wo bodi mpo wo mu efrisa munim dada se what is wasi ani bre ni de wa de be ni oye busumsum ni so bi eni bre fo a oye busumsum ni eni bre ya busumsum eni bre hwa mesi ni pa ni ani ehwene se etimi tutobia enko bi beto hwene ko beto se ko beto aso ko beto ani na kwa sese te se de ka ya dada ye toto spare parts ni sese no na kwa sese oni bre fo bia ni nkwa mechanic jam oni brifo bia ni nkwa masa to ti say church Awurade lift wo bia enti churches be bere ho a osofo no so de ne puppet be ma wo eboa na Ghana kwa de ye wo program kra me say me be say me tu kwan na me adoma be ko countries de me ko bi papa te say de Ghana minuru ba bia so ma ko machine me ko bia stadium a me chance next year astadia se e bibi fu su banya na se e ni pesu me so se bia mrofo de ndie ye kakra because e bibi fu de ndie too much o too much so when ne bra panyini e ye adwuma no na
busa se me bra no nya me bone o ma me bidi na me bra no hu na ni pre na fe wo twene se ko obefa so a obe chen ne bra no via no sa ni po wo se wa modua wa fo anko aduro so wa no mew no waka hom keka wa do mew uye bi bia enye da eni brenti obi de obi akoba bia manipa na bubu agudam obi punu eni brenti osofo ba ko mu ko mountains omu si fom ma mi beka chom se sofo me wo gold bi mu yenko tuma me memam bi na akwa no mountains of free bent na de ne se o hyiama ya so duru wa ma mi bie punu na akwa ne bo bo so nanim a o so ose diem ene ne iso na pedetia wa potam eni bre ama na boys bebrebe abodam obi enunti eno okoje skaduru sesei wo de na ama enunti ha wo se obi ba TV so ena ma asole de enkoso ena ma asole nkoso ena ma asole nkoso wo de enkoso sa na ade ko di nkomo ohun na baabi adu ti akose aye late boys bi ba ye ho o meka che sofo baabi ya kodi no ya sofo no ka ase enkoda ne puppet so mompae anadwupiri atawafo afi ye donya ne ye emoa ene nam ye widiem sofo ye ye ho hwe ye nyi enkra yi susei o meka che sofo wa no ana so o meka che sofo de ebedi nti o de ebedi nti enye ne a so ni baabi enkrofo du buti akose sa enti bible say onya de obedi de obesa ene de obenu ma no anya de eno so mawo manu ano so bra na wiase amfa nko baabi o asikafo omu kase ho omu ntomu fie wako last month mi frikuma se banero ade ne meka sa wakanim o se mo so nim se sa awiawe obi te ho a ode ne nsa agu ne bo wa hye fie the cars the companies ne nkoa a egu a o kai se obi ja wako a osu na awie yi osu wiase nya de ra misraw fama vutu samibi fabi wura utirim nene avutu ho aye na ene panyina na tiaso ni panyina akoto so bi tu ne bafo a na so afabi na ode asie asa dabi ewu hia wa no wayi timpani fo sa kuntu ba bebu akura ne nyina ni tua atinye bia nim misraw ene ni tufo same bra panyi mi tufo same maame mi tufo same papa mi tufo same ni aketwa fa na menim se eso be ba mfa so ama Erade nsiraw na onye okese ewo Yesu din mu amen. Da Erade Nyankopon ase